Yɛ taking upon ourselves sɛ ɛnɛ wohwɛ ɛyɛ stadiums anaasɛ pitches, astroturfs a yɛayɛ no wɔ, I mean, various constituencies a, Kwame, ɛnɛ ɛkɔ so ɛserve purpose ɛde ama ɛyɛ towns no bebree dodoɔ naa. Kwame, ɛnɛ nsɛm bebree ɛnso na ɛkɔ so dodoɔ naa ɛɛsɛe. Kwame, yɛnhwɛ bi yie, ebi nso so no, at least ɛɛbɔ ɔmo mmɔden. Na Kwame, wokɔ Kote yi a, wohwɛ deɛ ɛtwa gu ɛwɔ ɛyɛ Facebook, wobɛtumi adɔ ne yɛ Facebook na wahwɛ deɛ yɛka ho asɛm no. Kwame, one thing a Kote yi m'ani gye hɔ ne sɛ ɛduru Christmas gala, Kwame, ɛhɔ nni adagye baako. Aduase Kote ne yɛ kɛn tech. Aduase Kote. Yes, tech, ɛyɛ Aduase Kote wɔ asɛm na Kwame yɛ kɛn. Anadwo 10 p.m. nyinaa, Kwame, wodu a wɔtumi bɔ bɔɔl ɛma no yɛyie. Personally, makɔ witness, makɔ hɔ no, makɔ hu so many times a, Kwame, 8, 9 na Kote Park yi ɛda so yɛ busy paa yie. Kwame, wohwɛ, hwɛ, wode yɛn mpɔ so no wɔ ha sei, ɔn deɛ pitch na yɛ the way aduro na ɛsi atwa no kamakama no so. Aha ya, ɔn deɛ ayɛ so, ɔho deɛ ayɛ, Kwame, ne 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 Ayɛ dɛ. Ah, na Kwame, hwɛ adeɛ ne fɛ ne deɛ. Mebisa sɛ wo sɛ wahu deɛ ayɛ na mbisa sɛ ayɛ dɛ. Kasa kɔ, wohwɛ deɛ edi kan baa ne wei a, wohunu sɛ park yi ne same one na ɛdu. Nkɔ mame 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 hwɛ deɛ edi nkan baeɛ no. Hwɛ park yɛ dɛ. Yɛyɛ ne foforɔ ni ana? Hwɛ. Yɛyɛ ne foforɔ ni ana? Kɔlɛ sure sɛ yɛyɛ ne foforɔ ni. Na park, Kwame, sɛ wɔnyɛ park a ɛyɛ park dada. Nti ɛmono ne nie. Wode hwɛ park ɛda hɔ yi anaa me glasses na mehu nie? Sɛ ayɛ dɛn, ayɛ dɛn ankasa? Ifa compare deɛ da this park nkyi ne se ama yɛ. Sɛ park no yɛyɛ ne mono na yɛ mɔɔ so bɔ a, ɛno nko yɛ start sɛ yɛbɔ so bɔ a, ɛyɛ dɛn a changes bɛba so anaa? Park no, Kwame, changes ɛbɛba so no, you see, maintenance ɛyɛ very important. Na wei sɛ ɔmo wei ka deɛ wokɔ bɔ, ɔmo gye sika no ho bi anaa? Yes, ɔmo gye sika. Park yɛ da hɔ. Na I'm telling you, ɛkɛ no hospital. Normally weekends ayɛ na ɔmo organize ma yɛ kɔ games, nti ɛtɔrɔ bi a pitch ho yɛ den a, Kote ana ɔmo kɔ controller mekyerɛw anwummerɛ yi, ɔna na edi saa adwuma no odi anim. Kwame, ɔmo tua sika. It got to a point, wɔn nkɔ ntɛm a o time a wobɛnya no, ɔmo tumi de kɔhyɛ 9, 8, 10 ansa na wɔnya time a wobɛtumi abɔ game no amena yie ba. Kwame, maintenance abɛyɛ poor, maintenance abɛyɛ problem ɛde ama wɔn. Ɛhyɛ hɔ amo nsa. Ɛno ne asɛm no. Wonim sɛ mmerɛ a na NPP wɔ so no, politics abɛ. Politics abɛ mu. Mmerɛ na NPP wɔ so no, Kwame, ne yɛwɔ committee, nkurɔfoɔ a pitch ne hyɛ wɔn nsa a ɛnɛ yi na wɔn hwɛ park ne so na wɔn manage park no a, Kwame, wɔkɔ han biara na wɔn gye sika. Ɛnɛ mmerɛ a government sisan, aban sisan no, now ɛyɛ NDC nso baeɛ no, ɛnɛ ɔmo nso so aba abɛtake abɛtake over. Kwame, ɔmo nso so akyɛngye di ɔmo nso nkurɔfoɔ na, Kwame, sɛ ɔmo nso di ɔmo abɛgyina hɔ ɛna sɛ ɔmo nso so no ɛra ne park no. Kwame, na busa ho sɛ ɛmɛ a ɔmo kɔ akɔgye park no ɛfiri ɔmo a na ɔmo hwɛ park no so dada no, account bɛɛ na ɔmo yɛɛyɛ, ɛdeɛ na ɔmo yɛ, nkɔmɔ bɛɛ na ɔmo di yɛ, ɛkyerɛ bɛɛ na ɔmo de gya yɛ? Kwame, no no. Nti ɛnɛ sɛ biribi sɛɛsɛ si yɛ a, Kwame, ɛdeɛ na awo soso sɛ ɔ wɔn wɔn ne nkɔyɛ pitch no, wɔn ne nkɔyɛ. Ɛnyɛ ɔmo a ɔmo gye sika no na ɛkɔyɛ. Na Kwame, sɛ ɔmo a ɔmo gye sika no, let's assume that ɔmo a ɔmo ba yɛ, I think ɔmo 9 months ase 8 months mu ni. Kwame, dada ne nyinaa na amanfoɔ hwɛ so no, ekosi sɛn? Account bɛ na ɔmo yɛɛyɛ deɛ na ɔmo yɛɛyɛ ana wɔn mu a ɔmo wɔ sɛsi a nso so no? Kwame, busa ahosɛ deɛ na ɔmo yɛ pitch no wurane mo de gye sika ɛnso. Kwame, wokɔ hɔ nom sɛsi a, nsɛm a ɛwɔ park no ho no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Mene Nicholas ɛne Amfuzi ɛnya adagye ɛkɔ hɔ nom. Kwame, a whole lot of stories, a whole lot. Birani mepɛ sɛ mebusa sɛ adɛn na dwumadi yɛde hyɛ obi nsa a, Kwame, yɛ make sure sɛ yɛbɛma ɔma yɛ adwuma no sɛdeɛ teɛ na ɛne problems ɛne nsɛm a ɛho akadeɛ biara ɛka ho biara no, Kwame, yɛhwɛ sɛ ɔmo bɛyɛ nneɛma yie baa. Biribiara no yɛyɛ no politics, yɛ politicize biribiara ne yɛde yɛ nea yɛpɛ. Meanwhile, adeɛ no a ɛwɔ no ɛserve purpose de ma kuro no. Adeɛ no a ɛwɔ no ɛnyɛ individual bi dea, but ɛnyɛ yi mpanimfoɔ no mu bi. Ɛtumi ba ɛbɛgyina mu sɛ ɛnɛ yi ɔmo na ɛyɛ mpanimfoɔ, nti no ɔmo ankasa ɛde ma nkurɔfoɔ a ɔmo hwɛ so. Na sɛ ɛni aban ne nsɛm bi mu anaa na wana wopɛ sɛ wokyɛ? Sese deɛ, hwɛ, wode hwɛ nkankankan, hwɛ, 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 ɛbubu atete. Ɛsi sɛ no ɔmo a ɛhyɛ ɔmo nsa na ɛhwɛ so yie anaasɛ kuroma no na ɛhwɛ so? No, Kwame, ɛnyɛ kuroma no o. Amanfoɔ a ɔwɔ ɔmo na sese na park no kɔ yɛ ɔmo gye sika, nti wɔn na gye sika no. Sɛ wokɔ kote sesie yi a, sɛ wobɛyɛ den, wobɛyɛ den o, wotua sika na wakɔ yi so pitch no. Kwame, wɔn na gye sika no. Ɛsɛ ɛyɛ ayɛ sɛ hwɛ, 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 awawa yi o. Na ɔdɛ na ɔyɛ no. Ah, so ɔkeka asia ni, ɔkeka asia ni na ɔmo abɛdi so agorɔ. Ɔkeka asia ni, awawa yi. Ah, pitch no awawa yi nie. Ɛdɛ na ɔza wɔ fam hɔ no. Ah, wɔyɛ ne yie na wakɔpɛ super glue bi abɛtetale fam. Super. Na nso nti sɛ deɛ dwuma na ɔyɛ deɛ wɔ hɔ, ɔyɛ deɛ wɔ hɔ, ɛna ɛwɔ hɔ no nti no, Kwame. Na sɛ kɔnta yɛ maintenance culture no ɛ ɛ yareɛ ma yɛ o. Yareɛ no, adwenbɔne ka ho o. Ɛnyɛ yareɛ nko ara o, adwenbɔne ka ho. Na busa ho sɛ adeɛ no da hɔnom no a woyi so no, nti deɛ wonwene ahead sɛ ɛnɛ yi so a woyi so no, ɛden a park na ɛho bɛte twoma. Nti wonwene nkwa nim sɛ ɛden a park no ɛnɛ yi biribi bɛkɔ so a ɛnyɛ papa a ali na sika no de bi abɔ ho bra. Sika no, mo kɔ ɔmo ti bisa ɔmo sɛ ɔmo gye a, dɛn na ɔmo di sika no yɛ? Kwame, hwɛ, obiara ni hɔnom a ɔkɔdi nsɛmɔne ana obiara ni hɔnom a ɔyɛ ade na wobusa no a, Kwame, ɔnya excuse, ɔnya asɛm nka nkyerɛ ɔda sɛ na saa nipa no sɛbisɛbi na onim nyansa. Nkɔ ɔmo ka dɛn? Sɛ wakɔyɛ adeɛ na ɛnɛ yi yɛba ne yɛbusa wo, oh Kwame, na ɛnɛ yi ɛde ade a woyɛɛ yi deɛ, ade nti na woyɛɛyɛ, anaasɛ ade a wokɔyɛɛ yi deɛ, ɛyɛ den a, Kwame, na wodwene ase menim o, aka sɛbisɛbi saa nipa no wadwe ankasa wɔ fam. Nti excuse deɛ, Kwame, ɛyɛ den a deɛ wobɛka akyerɛ ama obi abɔ ne tiri nko deɛ wobɛnya, because sɛdeɛ meka no, ɛnɛ wokɔ a ɔmo yi sɛ previous administration ɔmo a na ɔmo Blame games. Yes, sɛ ɔmo kɔɛ no, ɔmo anyɛ sika biara, ɔmo anya account biara, but ɛnɛ ɔmo pa a ɔmo bɛ pam saa nkurɔfo na ɔmo hwɛ park ne so no na ɔmo akɔfa ɔmo nkurɔfo ade aba no, na o expect sɛ pam a pam ɔmo enyinaso ade pam ɔmo ɛne sɛn? And again, wobɛ pam ɔmo mpo a, ɛdeɛn, based on what ɛna ade pam ɔmo agye park a ɛnɛ ɛyɛ kuro ne dea? But now obi pɛ sɛ ɔgye te sɛ ɛnɛ yie minie, nti na ɔtake lead na ɔde ayɛ nea ɔpɛ. Ba park da hɔ, ɛnyɛ nipa baako dea, ɛnyɛ individual dea. Kote kuroma no nyinaa dea. Nti ade na nipa baako ɛpɛ sɛ ɔgye gyina mu yɛ te sɛ ɛyɛ ɔno a, ade ntia. Kwame, woyɛ wɔ wɔ hɔ a, wobɛtua sika. Wokɔ bɔ wɔ hɔ a, wobɛtua sika. Sɛ ɛyɛ mpo na wobɛyɛ wɔ hɔ a, Kwame, wobɛtua sika. Biribi a wobɛyɛ wɔ park yi so biara no, mogye sika. Nti sɛ sika no nti, at least motumi reason up kakra sɛ pitch no ɛden a, I mean, ɛbɛsɛe anaasɛ ɛnɛ ɛbɛkɔ bɔne bi. Twɛ nkatankata a ɛwɔ hɔnom a agye ho a ɛnɛ yi ɛserve asɛ inner perimeter. Ɛnɛ wotumi MTC park no so ana atete yi atete, obiara mfa ho. Pitch yi a ɛbaayɛ a awaawa yi, super glue na wɔn kɔpɛ de abɛsɔ, ɛbɛsɔ atete. Super glue deɛ, ɔbɛyɛ dɛ de asɔ pɛn? Ah, na nti yɛrɛ mo de bɛsɔ na ɛno kwan bɛsɔ bi kura no, ɛno kwan wɔn bisa nko ɔsesa anwea no afuro no, ɔde ahyɛ mu, ɔde ne nsa abobɔ so na atɔ so. Sika ni hɔ, sika wɔ hɔ, ebi ni hɔ. Nti mpanyinfoɔ a wɔwɔ kɔtɛ esiesie no a ɛne wɔn hwɛ pitch ne so no, wɔn ba a wɔn bɛgye pitch ne di ma obi no, Kwame, rationale behind wɔn yɛ no ɛne sɛn? Ɛne wɔn wɔ no pitch no ɛsɛ no, wɔn ahu, wɔn ahu sɛ ɛsɛn park no ɛsɛe sɛsi ɛyɛ a, ɛdeɛ na wɔn yɛ ɛhefa na wɔn yɛ sɛ amin kote kuroma no a ɛnɛ ataa park ɛda hɔ no. Kwame, wo deɛ me se eduru Christmas a, Nyame adum a, Christmas panyin kɔhwɛ kote hɔnom. Mekae makɔyɛ commentary. Dwumadi a na ɛkɔ so, activities ɛkɔ so wɔ hɔ no. Makɔyɛ commentary wɔ hɔ da, mekae. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Last year me a na me se 4 to 6, 6 to 8, 8 to 10, 10 p.m. Assemblyman bi, I think last 2 years o, sɛ ɔbɔ ɔyɛ gala wɔ hɔ ma me ne yɛ bɔ atela mo kɔyɛ commentary wɔ. Kɔminɛnzo o, players players akuku dan players ni nyinaa ba bɛbɔ so no. Kwame, nti ne sɛ duro na akɔ a, Kwame. Dwumadie a ɛkɔ so, activities a ɛkɔ so, nneɛma a amanfoɔ ba bɛtɔn wɔ park no so a I mean ɛma kuro no wɔn a wɔtɔn adeɛ nya sika no Kwame, stadium koraa no nya bi saa. Sɛ wokɔ Kotei na wɔbɔ games na amanfoɔ aba bɛtɔn adeɛ wɔ hɔnom a at least ɛwa no ɛkɔ so a Kwame, wokɔ stadium koraa wonya no saa. Nnipa a ɛba hɔ bɛhwɛ bɔɔl no Kwame, kɔtɔkɔ bɔ bɔɔl koraa no a wɔn nya supporters saa. I'm telling you for a fact, meyɛ privy to, mekɔ hɔ. Nti ene ade no astate ɛresɛe a mowɔ hɔnom no a pitch no so no ɛrerun a mogye sika no nti motena hɔ ma no asɛe na ɛkyerɛ mu no moabɛka de akyerɛ hwan? Moabɛkyerɛkyerɛ mu de akyerɛ hwan? Okay. Ate. Kwame, kakraa bi, Yɛn awie yɛsrɛ no. mpanimfoɔ. Okay. Wei it's ɛnyɛ nyan late, ɛnyɛ late baako koraa. Nti ɛnɛ yi sɛ ɔmahu sɛ ɛnɛ di state a ɛrekɔ mu ni, and baabi a ɛrekɔ no ɛgu so saa na ɛsɛ a Kwame, ɛmma ɔmo ntena hɔ ma no nye nsɛm. Ansa na nnɛ yi ɔmo aba abɔnten abɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu because now yɛde kan abɔ ɔmo kɔkɔ so ɔmo hu yɛ a yɛama ɔmo ahu now deɛ state a pitch na ɛkɔ Kwame ɔmo nkeka ɔmo ho na ɔmo make sure sɛ nnɛ yi sika na ɔmo gyegye no at least ɔmo bɛma sika no so aba nfa so aba pitch no. Meda ase. Madiba. Yɛ Kwame. Mm, Nsɛm ha.